omo ko merema ne ho no enti sai nyansen so omunya asabi obi etete wo mo kyerɛkyerɛ wo mo a ka nyansa abofra yi we ka no wa ha nei enka menye sure say ko betimi ama ne ho kwan ama abrante no aye ne sa enti Ghana dachi madam fubroni bi ne kan ye wo se first na ye Africa for no ye ho omobo ye ba na abrofo na sese omusika na omde ama ye omahunu say yen kasa ne ye ho be ye kura Africa for no ye kasa yen decision ye take emma yen ye koye victims ehia enokoro yen abrabomu apiniesie enokoro yen just because yen fiti ase no sene ye hyehye ye niema no enkoye enti moma yen hwe ye niema hyehye ye na sesei no eduru se wo betenetene wo ba sene ye sese wo ye onye ni meda ase yo ma Mary yo onye ni meda ase ema etiefo nyina aha na asem sei ni de say de akola city way de I don't blame her me blame ni pi me blame ebusua no hierarchy yen hye ne nso pa etiefo yesre Mary so godua hello Raphael Raphael na ka say Bajawan your friend is of mama me kasa o Sompa what the plane Sompa TV Sompa it is say na me adumo wuni mabaya your friend ya fosua ama minimum na me pa chon PSC de na asie woso wayi ne niam to agu wanyinsen wode adura fa na ma yinsen ase wabobbo no wo se won sanko na wo nwa ne biem nukura bi wom ma Joseph wo se woni na wo ba ko wasan yinsen biem wo de adura fa no ama yinsen na sei wunua so abro na no pai afa wakofo oba afoforo se won sesa ne niam mfiri wo dem nukura bi wom Mame Sompa FM Today Kamiti paki ya kamera mo kasai Dabi dia mu da ho dia wo kana mete eti paki enso na ne menkasa dia bai wa ne ka no ehu se wo ba anyem na wo de adura fa no no eye criminal case ye betimi a chewo no kura bi wo mu saa Mame paki na me from yan ka dia yo paki why na frɛ me me da se ma Mary yo wo hwe enhwehwemu a se ochirechere ni because na akra ko school P6 ena ne yonko school ni ene na ewoye omunimo hwe na ni nyina afrifie nti maame ya otiwe ni maamefo a mo amwawo muntie ye bibia wakotomu no ma wani na ho na hwe ye se wo ba enso enye dai enkonkotomu bi enti na ya maame mo ne ya nananom suku a omo anko no mu hu se abrabo na di ati a omo no ebi twema esi omo maso se omo pese omo ko school no because on pesa akwada no be yet se ono na me hu every maame inside se me hwa me nimu maame o maame owo de esi ye ena ebi to no nti oyi ne command ne nana ne maame ono ne maame tinka akura idie nso nka wo se eba ono ho no ena wampia nsom ne okopreto be ma no e maame enum so omo nya ready for that obi ani wa opesa oye bibia on say no ma ye obra ye chwe boy mu fra maame na na oye sa de no machine no da be no de bra kula no emwa no enti onye sa de no so ho enti yesra na ya kase se wo toti bia bi mu a ma wani na ho enka kurai 14 ye onimo hwe mprawanyinsa ne yefra ne mprawanyinsa na no enne nsa ne oye ye no ho te na na ho na nafo no se wo de oma wo na wo de oma ono wa wie ni layo enti sa wo wie wo de na wo kopra de to ne so a oyi nani akoda nkola no so nyina efa ne so oya brewa a onimu hwe ni ade nti yesa na nkola na fa wo so enti ba bia na akoda no ewura
enti sanka wow ma wani ba ho so say me atome na me ma ne ntome ba e na wo tena ase na wansa mfa wanko to be ma foforo so na ahwe akoda nka ento aso saa enti ba bia akoda ya brabo akodri. I will blame the mother and the grandmother. Sa o mama sa akoda ya brabo ayesa na ne maami so wo so otwe na wo so am yes na be ye nana na okotena no so niti na wasensene sa ye survey e wo school man enkola bebre a o ma sai no ya na omne omo nananom nete because nanafo ne de ono wa wie ne de enti asa akoda na brabo mfa de ohia ne so otete no oyen no o ma na aduane di no o ma ne ba bia da no age me nana no wa ye ne tacho sa na akola ne na brabo ayede asai ti yesresa utomu ama oba nkotom mo fuso mfa mo manu munyi jeja o mo nanano mo ntete nkwada no entete ye na ma nipa ni bie entete ye na ma nipa ye yie entete ye na ma enipa edru gina bia otimi ka say yes or no santete ye nimu a ene no ani say ye piano you na ye de ne kode e beba kwa akotobi owu anu owu ayeye nso a na anye yie eni nti yesra awofo no pa akura de me blame no ba akokra ewo mu se wa ya akola bone de 14 years ena sa tebia ne to no enti e to ne sa na che sa odamu a oni mu hwe oye so naive enti nkantete ye ne ban mu ntamu a ena maami so akwada ni mu ma ne to an suku so a kaminyi ni se be kwa akowie se ne akowie ena be ma no so se de ne papa ka kire no no wo fa duro eno ana okaye no mwakan ofedro no de fa no indirect say o man na draw straight no okowu a ba me ne me girl na tie na se mafa no na se ne nyinsan asa ya esi enti ofedro efra futu ne papa etu no because they were not ready for this kind of life enti omo de ne koye adwuma kekeye de omo yusu ni se lebra bi ya mu ni se nipa kora na ote ho nanso yesre se bra wa bai na se bibia totoyi ma me sa fa wa de na kotete no na fa no to adwumam na bibia ensi ye because still oye teenager oyin ni me da ase ye nyina ye tie sompa ni nua na wo bro no de eti na wo bo ni nua ne de sem ni ne sem last bi kra me ka so mfa me ba ni nko school to kwaje bosumi akatwa onso mutwika to kwaje bosumi akatwa no onso mfa nye waje scan na mi hu nti we me ne ko no na no ho na dis scan man timba na fa se onfa se scan man van kwatwa akra ni di to kwaje sem ne bre ko no no ma sha se di matem krasini ba yare forum me krasini ba sa na onso tie eno obebo me ho no koye man ka na hwe na mfrem ma sa oni ukunu ya no ni ukunu wa na ye pani me patro na di mi kunu na chi na wo bo sa na ukunu sesei me ba chela fi bi obo me kunu ni ne kun eno ne kun ye enne me kunu tu ka no na efie ho ta ho ma chi ye oba ye oba buru mi no wo tu ka na e ko no sifi ka ni ba se dia na wo ye ga no afro still no kwata makonya da akonya ne bebo me no sa da akonya ni boy punu se de punu bie ye o so wa ye ne den bie na o punu bie o to akonya bo na msina da na msem tam se kan no sa me le bebo no o sa ba je ska me twa me ten na me bo ma me di wa asem nim nto me adi do ma me atem ma me afre su se me di atem eno no be fa ho bebo me na wo didi ma me na tem ba cho da bi da de ma me ne fe ka so nko fa na mse nti ma me de me nya nipa o ana me nya aboa bi mamo aboa de o ma fa waboa e de wakotwe koko sansa kura keto ase utumi baboso so obekwa wade a ai eti sa oba foforo no sese ono no waba no wen me pa cha omo si mi no ba ni fo no omo nko fa ne mala na me si so mo yi no ma na gwa bontene mo frase wo no ma me no ye fre wase ne ye fre ne sei e fe ni pokua wo kuro be so ba cha wansamire ho pa cha anti pokua wa achiase wansamire bro no be so pa cha wansamire no bro no bi so wa kura wansamire ni kura ye fosia maami wo ye di adwuma e ba cha tonton no ma maami ye fosia wo wansamire kura yi wase ye fosia de ote Sompa Nkomo so so abona no ba so obeto machine ama na kosua adwuma machine ama wo ba mu de na ye krutu dwuma atwikoko akwala we atwikoko wuku no onu aba me pa cha
wonu de okɔ school obɛkɔ school difo judge me ba no kura nko school ma me so ya wode ni nua kotoa ma na chiri ba mienu abe ho se ne ba mi aboy ni hwe de school da bia boy ni so ba mam 10 cedis so ni nua ba ba 15 cedis ana akɔ school ni wuku ni nua ketoa ma me ne de na ba abe ka ono no ho wo hwe no no ne ba ni tifi ai wo ba so ya be ma ono no ba ma me ni ba mienu 20 cedis ba ma akwa no 15 cedis ono ko aba ako no ba ma 15 cedis ma me 20 cedis 20 no de aduane ana bacha da bi fe 20 ento mo kra ntimi nto na wo ene o ye da wade na wo ti ase na wo no aduane bacha da bi na wo didi wai bacha me to aduane wo no ba no ma to adi bacha sem kom mo mi won so no ma miska dia mba no ma no ma bu am ko on wa se mo le ama chesa kola nsam no wo keka no kola wo hunu de ko akwasi so ma mun chaba amre me na me hye no na ma me atemole ablew na waka na wo ba na wabedi bacha me onu woni mate nurse ono wadidi wo kurom to ba na wo no ba no 20 no de mamu the whole day on bacha ti le bi oba no atadua na abeleye Raphael atadua na abele mu wi ai no atodua indomie bacha da bi ba ku no benya no atobia abre mu anu atobia abre mu wi ana fe mu de siso dem ho ehyemu eginam moto dra ne de ma hwe mu ba wuwu Raphael no mo san fra no baby kro no wampake ya mo fra no ma me ha okasa gro ne edi ya de watch there difo judge ehia for wade ehia for wade emekonkwa ye twugu ani emekonkwa chelenim chelewotenim slippers-nim pant-nim brazier-nim underwear-nim atade-nim na wotiri nwi de ay sekatu ehia for wade na abrantie no judge wohwe scripture obaba wey emekia na abrantie scripture dynamic scripture on so hwe nsem ni mu a o so betwi mu a o hwe nsem ni mu a abrantie no wopa ababa wa we na ne maame ne papa ana edi sanse hunu no etutu nsem agu abrantie na adwen mu e bo twa tase ani yasa ko fofoforo sa be chen kutuka eti abeye dei na abrantie na tima kase mehwa ababa wa we ehia fa wade emmekonkwa si okra ka ho si onim spray nim ye jikotonku afi kwa mintibu hu se be ma betima to afi se gidu no tirim ebi nim ehia fa wade emmekonkwa ewia ne do akoto akura ase so akoko kaya yo so akoko asi wonya se ni be ko school wo na wajimi ana wo betre kura ase obi kase bra onu no wachi ne ba tenase won say no hima say wa hama ni mame it's a very important one no ni ba ni yemba ko school wo wuti ho ana wo de hem ana wo ko na wo ba ana wo ni agie wo mame se trase a wo se me de meko wo na na se me nko se meko ni yedi indomie ana yedi pano ni kalipo ani de wa abra tade mpo be me nto bi ba woda wo ni atare je wo ni atare empobwa kla woni bi empobwa se ne go demu a wo kwa aware ye wo akasa wotuwai empobwa sei enku duduo se ne wato bi pass medwade wie me ti de yi mitirim enu no mitirim kanto me we wasi obieto ba ko pe ene da ba man chen wo sia no wa hata wie no sa fa hye wo si me wale ni maame a wo yusu wo wo jimijimi no ni ba ye de e ku school wo cheni benim de ana wo de ono maame di hadansi bro osimi ma obati moli abreme o se aturu hie je to minimo de na aturu hie eni apetu pre na bobo mato wo aturu hie ma apetu pre na bobo wo na se wo ya baba wo na se wo tie yen na wo hie ni bi bate se mi kobra ye bo a tira se na kuro mu de mu na ye adwuma enye school nko na ye kan abrabo ye yanko school enso nyamya dom ye bobra kakrakra obi won ma ko school so no mo bra enti wo yusu wadwe se me yakora na se ge bia ba ha oso koda wasamle
kurom wɔda ma ntontom win bosome ɛnam no kase wɔtimi ahadan wonya bɛma police ni bia ɔde ne nyinsa ya bɛma no yɛ sɛ wɔhwɛ no ɔse wo aka magye ma bɔ bra na menam egum widiem ɛne wɔto bɛma no sanam afei na bɛma no kyire hwɛ no nam sɛ wonim na de ase mu eba owura bɛho police mi a wɔgyimi police mi a kɔnyim obi ba wɔntimi hwɛ ba woyɛ ɔtɔdo papa kankopa gɛ na kyɛwo ɛne ne wɔdi amrika tie me enti woyɛ baba wɔte sɛ me mɛma no deɛ yɛaberem ne nenam hɔ yɛne wodam wo nyinsɛn a yɛnam hɔ akokɔ baatan ɛna nim deɛ sɛdeɛ ne mba siteɛ na akokɔ bɛma deɛ purupuru kɔkorɔ me kɔkoraa ɛna wodi akyire enti mɛserɛ ɛmmabaawa yi yɛyɛ faate ama mo na sɛ bosi mu ntie na sɛ wobɛkɔ na de opie tɔ baako na kɔwo a wɔwie a wɔbɛka kyɛ aberante no nanim toro kaa na ɔse ne girlfriend ne turom kankaa no wonim sɛ gyagye wosɔm yɛ kɔ wɔdwane yee saa aberante me mpana kye na bɛɛ sɛte record video no yɛhu wɔne ne da akora ne keka mu nkurɔfoɔ ma ma adwo so ɔtaseɛ antemɛle wo wɔ ayɛwerɛ wo sɛm ne sɛ wo video nim wɔde akɔto social media ana akora ketewa wahaha n'ani asire di n'ani yaa yɛ sɛ wɔbɔ kontoro de da no mentimu sɛ dr busu menim sɛ dr busu na ma aberante no dura akɔne sɛ sim sɛ kɔsɛ yaa ne nya yɛhwɛ ɛyɛ video ɔde aba ɔde kɔto social media ɛti yɛsie yɛ nnua ma no yɛ nnuanom ketewa maamefoɔ a mutie yɛ ne papafoɔ a mutie yɛ no ebia ne papa no wu woyɛ maame hwehwɛ akora no ne fa ne bra wo nkyɛn hwehwɛ abɔfra ne fa ne bra ne tete abɔfra kyɛkyɛ abɔfra no ma ne hunu sɛ ɔde dress ma ne hunu sɛ ɔde brazier because ne mɛma ntɔ brazier o ɔmu sika kora de tɔ ayi bet ɛneɛ hwɛ yɛnka to mɛma toto mu timi tɔ bet kɔkoma sika gye tiɛ bɔm gu hɔ ahoma ɛne lace ɛna ɔde bɔm ɔmo atade mu o judge wonya pito baako hyɛ ne tana ha ebu kankankan ne turum nyina yɛ nkurɔnwi ne wɔhyɛ obi ba ɔkɔ school deɛ yɛ ne sɛ bagi bɔ ɔkyɛ ɔkɔ school na kɔ ahwe atani bi agya kagye tia ne wafra sɛ maame I love you I'm also yɛwate no musuo wate judge yɛwura hoo na obi sɛ odabi tan deɛ wotumi dabi menya deɛ saa menya deɛ saa sɛkɔ pardon ti black and yellow nti yɛ mu da hɔ ɔde yi court kanisa nso ama sisi ma kanisa nso ama sisi ma sisi ma yɛ di ho sɛdeɛ wa me bɔ hwere doctor momra mɛbɔ yɛ nkɔmmɔ yɛ busuafoɔ mommɔ mmɔden na momfra branteɛ no ma me ansa na show wei masɔre so yɛde ne die ne wɔbu ɛsɛ fata bi yɛ ma no na sɛ wɔno sɛ kanisa wie a yɛde ne bɛgyina mu papa doctor atranse na yɛ transe sɛ dia ne yɛtɔn nneɛma papa enu papa ya ɛbɛboa doctor madam tɛkyi ma bɔkɔ nyankopɔn adom yɛn so yɛn ho yɛ liamiase anɔpɛ yi deɛ kanisa de apɔmuden kyerɛkyerɛ de bra Ghana ma na yɛboa sɛdeɛ nipadua kɔ a no so bɛtumi afa ne ntoma padeɛ ayɛ dɛn de afira because of sɛ woyɛ nipadua kɔ a na apɔmuden ni hɔ a wontumi nyɛ adeɛ biara ma ne ntumi nyɛ dɛn ɛnyɛ pɛyɛ saniteɛ enti kanisa natural herbal center yɛde kanisa herbal mixture aba dwama yi so a ɛboa nipadua kɔ yi asiesie nipadua kɔ a no ɛma yadeɛ ahorow pii a ɛha nipadua kɔ a no yɛ dɛn ɛfiri nipadua kɔ no yɛwɔ yadeɛ bi a ɛfɛn sɛ waist pains a yɛka ne sɛ sisi yadeɛ kwankorɔ yɛka sɛ sisi yadeɛ nipadua kɔ a bi atumi nya ɛma no yɛ dɛn ɛma no yɛ yie sɛ woyɛ ɔbaa o sɛ woyɛ bɛrima a wotumi yɛ dɛn wotumi nya ɛma no yɛ yie yadeɛ ɛfɛn sɛ waist pains yɛ obi wɔ hɔ sɛ menante a mentim ontimi nante osi apene ohuna mane because of say ɔte yaw ɛwɔ ne sisim saa nipa korɔ no hia kanisa herbal mixture saa sisi yadeɛ bet na onipa dua kwa no mu a ekodum pɛmpɛn so bi a ebi wɔ hɔ a na wankasa na adeɛ kora dafo ma wontimi nyɛ den wontimi mfa yɛ obi korɔ wɔ hɔ a sɛ ɔtena fa akɔsɛ dɛ meti a de sɛ ɔyɛ bi a obi sɔ ne nsa na wayɛ den watuma yɛ den watuma sɔre ne nyina yɛ adeɛ a ɛmmoa nipa dua kwa no na ɛno ɛna kanisa natural herbal center yɛsiesie aduro a yɛato ne din kanisa herbal mixture sɛ nom saa aduro no na saa severe waist pain sisi yadeɛ kwankorɔ no ɛmfiri nipadua kɔ no mu nkɔ na nipadua kɔ a no so ntumi mfa ne ntoma pa nyɛ den ɛmfamfra product no yɛ kanisa herbal mixture kɔ any pharmacy shop
chemical shop bi ebe ngu bia no kom kanisa yo gidie say won sabet maka bi ho amana yeden amana yi atams no yo ye maame nom ene papa nom ene family no bi wo ho a complain na dodo na amane say anansi a chene nan ene ne nsa die na esi anansi che wonan no nsa eye mogya no na ntimi ne afurusane e wo nipadua kwa no mu yi nyankopon obo osoro bo asase nyankopon di entini nante ye nipadua kwa no a e friend say veins so ye mu sanity enti sa entini no menua ba emra no bia bo say mogya di ye nipadua kwa mu afurusane enantini no enti so ko lab kura doctor otwe blood I find so mogya mo twifa ntini no so mbebo nsu a enantini no enti sa mogya no bitim kroto e wontini no enti pempen so esen ka mogya no ye adumaduru no enti minya dan enkonduru ho nti asenti a ye papa nom eni enua binum ka se anansi a chemenan ene mesa na tupem ho sanity anansi ntimi nche onan no nsa ma ne nye dan e ma ne nye yi na chew no kanisa heba mesja empo no wadwe na chew sa anansi na chew onan no nsa onan no nsa yo titiriti a kanisa be yini na ye den every ho e de free ho obi o ho na no ntosie atwetwe no ne tuntim no nante kura nye den enye yi onkoto sanity onkoto kanisa heba mesja yemfa ya homa trofo no nye den yemfa ntudwa yewie e bese ato enkomo twetwen no so obetuma pusi ya homa trofo 024 788 74 36 024 788 74 36 yaw bia otin woni padua kwa no bia no se wo yo ba se wo ye bema wode no kanisa heba mescha sa pace ni be den e be free ho ye san wo ye nua manom ene ye papa no bi wo ho a omonya enam san yade a ye kan se gonorrhea chlamydia ni nua ene white my friend say odipua e bia wo yo ba utie mi ene awie wonya infections a ye kan se gonorrhea ibi minua ba ekodrum mra bia be wo se wanam taye ohene ekodrum pempen so bia be wo se wasekekawo ekodrum mra bia betima titi wase amwase nyina ye den aye kro I say hono sanity yade gonorrhea ni tin de sa ha no ye den e de bra oba yade gonorrhea kro ya tim oba wase kwan ye den etim bie eye kese sa yade gonorrhea kro ya ye ka ho asemi se bet no ni padua kwa anum na se wan hwe so anon kanisa heba mescha antu gonorrhea ne syphilis no wan tu ase a resource de mo ba ikodrum mra bia ma pampan sebi mpede se e ma pampan ba wase oni be ma hia na pampan bia ba de mu no ye friend bia mpoma sanity wan kasa kro ntimi ngina sente ye den ano wa o ye oba no kra wani nje ho ne kosisen se be ma na one ne te no ho betima ye den na ni betima je ho amana yi koto kanisa heba mescha sa ya de ti na oba so kodrum mra bia gonorrhea etimbet na oba fallopian tube im gonorrhea timbet na oba o pelvis im enti gonorrhea nya opportunity ru oba wa na mi ho a etindi oba nya your oba bi wo ho a obetima prawo so many good years awoni ntimi nya den entimi ma ekoduba bia because of say awoni ntimi ma nti no dia kwhye ebi obi na ye den e ha no da bi gonorrhea mo ano omutimo wa wode na anokrusu at the same time oni be ma hia na esen ka be ma no hunsuo no etimura minua ba wa nemu kwhye onwensen no obo se ase aba abonten nti ekoba ne sa so ba no e din se anwensen betima ye den aba ebetima ba koto kanisa heba mescha eno ene ye product ya ebe bo ni padua kwa no mema me bra panyin de dia kana ye den atwa so o kan we say de na me sere no me hwe ohene ni anim ena man se ga na me sere ye adintra over the weekend awali a ekusi ye boro be ye nan okay ni na no ne puma sibre ni se be ma ni nya be ma okay be ma se be ni tadua mu nya dene ontimi kokwan so ba ko kra de wade na egu awi anisa na omu nyina di tumu se nka yemu ena mi busa question se yembusa se be ma ya wote hoyi anyenya bia yembuso oba no se be ma ne ye be ma mpa se na no se almost about 7 years oba ne nete no huni ho na ho de nse ne wo fam na okay mesre be ma bia wonim se ahoden na kofom say first na nketimi pagya emu oden wa utumu say ade no punch ewo mu no isa de sesa wo ya ne say mentwa mane nkokodu uto ko herbal center bi e ben wo ko pharmacy bi e ben wo to kanisa ni bi na de num ni tinum miensa na pa wia ne anum e wo de no 3 times daily num sa bottle miensa anye yi afre
ne ye hu kan katre say eduro no anya adwuma sanity sane wo say eduro no anya adwuma ne ye hwe say be ma no a enkoyi no ebegina ho anase na secret na no obi frɛ me o say na oba o say o akra okoto aduro bi o kan shi drug lay na white my friend say odi poa ha ne ye and okoto kanisa herbal mixture ne bi o say on 2 bottles o say wa boy injection na no me no bebre so no white ne ntimi nye den ntimi nko emro no kanisa 2 bottles no the problem na ye den asovo e di ama no ye hwe adansidi a current ya me no kasa yi adansi amanfo di fa kanisa ho a minua e bura adwene ne ntiase so se si ai ye na me wo corona ko ho na me fra me ye den me bai asema corona ka kire me so si Dr. Kanisa mu ba adwaman so no e wo kumase ha no obetindi ne sa sinibu asini pise obie no de obefa dura onfa Kanisa anya den emfa nka ho entimi mase wande nipa be 8 na 9 e meto Kanisa herbal mixture omo mutu koton de bebe Kanisa etitie me me kura last week oko bokurum so ko pe biato drugstore ru no se bi ni ho na e mo nwa nti me kache drugstore ru ani say ya o makurum oko kale na ko na say dani ho na say misty na say friend ba bia no onkotu binto nti we no ya de to wo mo drugstore nketwa ani nkuma wo kurum ketwa mu say sanity say o bakurum a yesre wo wada ho ma obi bebusa no wa anya bia obra kolinak wo dan heba ho to aduro ni bi kogu sto wo de ese be bottle miensa anase nan kora to kogu sto ni because of say price na beto no ye ho no the same thing e dia mo because say the yesi ati wo no bo onye den no yes ne bo kora enya den asemo say the yesi di ama wo mo no okay wo betu wo ye ho wo ko dan heba ho wo ko misi ho wo ko dan aboache ho wo ko hwan say the yetu ama wo mo nti sa pepepe e no mo so beto ama ho ye pa cho no mesi no ana yedi atudwa no esi 0247 74 36 0247 88 74 36 and that's 0202 99 0943 Some of so kenten techima yo kenten base life pharmacy taxi w kenten taxi rank base life pharmacy ni base life pharmacy bi o ya ope kanisa bi ho anase ba bi o mutu aduro ton bia no kanisa product ebusia kanisa titi aduro betimi agi adie enfa ni agro ya de ya bobo so bia gigewo a kanisa na ebedi wasem ede amawo me pa cha o producer mafre abrantie no ana sene na one maame no na ye hunu de ye ho mama yankoji computer so eje di mira na ye meto as case we so na case we mi temu ala tula ya obi benya nso a ne free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni universal natural clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho oposo ta ya wo ya eye no mpemu yare universal natural clinic sabra ene massage ni bia ba fu ni amapa ene animdefo ene wo de be miemia kakran kosisa wonso benya wayaris ana wodie no eye chidi yade malaria typhoid yade ni bi ana hepatitis yade no ene hawo eye universal natural clinic ana make am for dia mawo ye fun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan universal natural clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso s line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani faso be ho universal natural clinic ana fraying e was 0556 244102 and now 0200158272 Universal Natural Clinic Nyaminti ubenya wayarisa. The glory belongs to you. Jimmy D ekwan papa wonsa betumi aka osika a wohia intemgyinafo biara wo zipay so no wonsa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko zipay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so yi usika wo zipay agent a eben wo na tua entity kitwe bi pe yi usika abie biara wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wi a
wakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn wɔ akɔyi wo sika yɛn hɔ no nea wopɛ na yɛyɛ bank for bɛpɔn na zpay mobile money deɛ yɛbɔ hɔ abere biara Jimmy di akwanya bebree a akwansidie biara nni mu na mmom kae sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho wo medi ho yaw paa o ne nemre mu sa wo mfa wo a enye tabita clinic na wokɔ me de heba de min ko biemu ya kwa abre wo bekwa wo hu hwe ejadu nya abotre na tabita de omo da soronko nti masikyire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kɔfa mu o me dwonso so a me te yaw na sɛ ne machi kasa tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o wo ye sure me dwonso ntentem na ma me gidi sɛ me prostate ho atɔkyima na me ti sɛ ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke kura se wan hwa stroke de ne ho bajim ka wakoma to yem tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wan tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene di anim hwe e wo sofolai ene patase kwantempon so enkran so owo medina firestone footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 Eni tabita ya pomudini Sompanie enyumunie Sompanie kasiebonie Sompanie osompapanie Ebusia ya maye ho akwaba ede aba na fosia sese ukun eni egusu aye peno na yenwie enti mepesa wo kasa to nsafre no to nsafre bra no sɛ wode na ba ha wode na ba sompa wɔmfa nto adwuma mu so a nyo ba afofra wo wale no a wo sere no wɔmfa nto adwuma mu no nya kwan kɔ wale na wade to nsafre no Rafe Fosia na eka sei ba chota wo kwa ware de ya wo de fami to adwuma mu ne fa oba no ko school wai na kɔ wale na kɔ wale ba wale so ma am say o ma wale o na wo de wale yo yanya wo ba ko bi nso aba ono so maame ono so emsa asem yi woni mu ebi na ye hwɛ de ono so de nam maame ye fra o sei ba che fam mekuya me wo bible me wo qur'ani me wo bodu ya apede he pa bible ye nyina ye tie so ya kosoro eye me mekuya ikra bible asema me kan no kranko a entronim nyame boa me ma woni so na kasa voice no ofom yes o si asem uni mu bi enim a uni mu na ne de wo he pa cha me de me wa me se me sua adwuma ho e kwan fa se new road kwan no ti me ho na me kotade na me ho me sister he ni kunu ana ofre me na me kasa mu ni ana ofre me ti me kwa na me tie no so ma we ka cha me an se mimi nua no obeja na mbisa sa adan enema bi o ha wo ye mani nje ho ana m se ade na wo ye ana be ma ne nua ba ko ka cha me se enema basa wo de ne enema brand se wo nsima no wo yi ne de agu ho ana wasi wo no kunu de uku ni ku ni nua de ne enema bra wo nua se wo nsima wo nua ni me pa cha me chi ba no na wo wa wale me wari ba me wo so ni uku awo pa cha hey onu so ne ho fefe ne we blacky mo nyanse mu a mu di ade na mu chire mo pa ba mre me wono ni una boy na oni wunua ya wo no ni nua so de ne ma bre no wensi akasa onya de mo na onya ma no enti o mo be o pesca mo de ba bere e ba be sum no yo na me sesa bibia ni amonya abotre se o maame se mo frɛ maame na mo de yede mo bona enanim na mo fiti plako pa ya ana me so me ka chen se me metete ho story pa so me nua no bo ne pa ana so wa hammo no na ya na nsem hunu bia o de na me nsem hunu de wo nua na ware na sa wo na ware me nua no ana wo ba betu no nsa bo no nti me no me da ho ahomache a na me nua na frɛ me wo nua ba hasa jima sorry a wo bo me na me sum na me nua no nti na ma homete na me ma den ma ko na ma frɛ me sister panyin no o so wo de me dikan ya ko ekura ntakwane ya tie ko be for tam te bia me nyina jima kro ya ne ku ni nua na ebo no ba ko bi de nyina busuya ne nyina ya so ho ko ye na monyu nua ne frifie hwai ma nya se ye ni nua no na de be ka de ma ka bia che me nua na wo so onsole bu fie wadan ni wo
so was solitude the man. Auntie, that's what about when you're baby. So Bama no ye nyama ya sha no ye de wa nyem no ko school na wa nyem no e ka chan se won ha da ma no no won tompa no won ha fidie ye pa fidie nyama ni nyina be sese na nyama bia no a ode aba wo wo ye kran tuma kra be sia kran no wan te me ma me kro ya omo sa de aduro afa me nua no me ba me de me sata na ma wo me ba fo front na wa kwata ma je se won so my sen me fa me de my 3 hey who how many years 23 years hey Mufio de anya chese we mo toa wa nyame abode yeso ankasa ne wo fe ewurade kasai ba fefe ti mi o honum na me nua woni be ma ba ko na wotre no ba cha da bi me ne ba me ma mienu be ma ba ko na wo mienu no ba me ti we no so anya ho ade na ne so wo ande me na ho ba ko ma he mu wo no ya mo frem mo papa me de ma ade kura me microphone kura tu afiri masom wow edi enko oh Debbie kasa bapa nti me ho na me nua no frem se wo ba na me so okay blay nti oba ye no afi moja bi ya tutu so se ekua moja bi tutu na me sa ye de ade na mo se foshia wonyem osi Debbie foshia wonyem osi Debbie nso sa na enyin senti no mpeso be ka ne kona ide a kire me na me so me hu me nti me bo me kra nyin se me hu ya me bo me ma me amane ti a kire nyin se ni moja ye tutu no na mbusa nse foshia won mu de adu aka osian akwasi we hu kwan a be moja ni fa tutu no ba o hwe a be ma ne de aduro ana fa no na de fa no foshia nyabotre aduro mo no ku rafe no mo de aduro ne kan nyin se na na so de aduro ne fa wo me pa cho de bi ma fa aduro anka wan fa aduro anka me pa cho de na ni we de hu so de aduro fa wo me pa cho me ko ye no na ma me boy ni na sa afre me phone so e sa de betutuma no de asema ba hyam se me de aduro akoka nso moja tumu kwa na ka che me nko ya fa de moja ni tuo de wo mu no de ne ba ya na nyini ba cho de wo nya sei ba cho na wanyem nya sei ne sei ye me nyanya eyimpo wa woni mu de wuwo oba pa ni sare kwa na me hwa na nyanyi na ni nyini nko ba bia akura nyin sen kwa no tum na no pepe sakato awo ni zende na me hwa nyini ye ba na se hwa ba ma na asema wo hwa de mo hwa na me nua no frame phone so na me se ade asem ma so se se wan fe an mo nyinyi sen na from ma ne ba ne nware ne ne se abusuan e pema nso we de ma ne ba ne nware ma me no ase wo no se se awo unu ye nyinyi sen a ai asema mo de bia ntimi nua ne ya no wa frame phone so no abo mama ne na me se fishia wo de kan wo ma me tu fa wo ntie sori firi ho wo sori firi no mo ne dan mo o dan bi oba obedem aja ye ke pese be ma ne ahwe na be ma ekwa 20 cedis no we ya to tere bia 15 cedis enti de me sara to be ma na no se wo bona ko ho asem wo se o kwa ayere so 30 cedis ayere so enya kola na tere bia no 25 esu me chire mo aminu aba every day bi wo ti me frɛ me kwa ye ni ska de to aduane kola di se be ma mo ba 20 cedis asenka de aka mo benya bi nso o ti me frɛ kwa ye ni ska na me maame se dia na mo pese ye ma aibo abaye wuni e dia pese nka ye bo an se nuanu de wa ye no pa no nye se na na wote se wa mama nuanu abo asesa kra tie ntia dia beda won fan ko ni ntu adwuma no de won sum no nko na wale na wuni obepene because so maame ye so ko twena firifie wa wo se wo mamu nuan wo beti ase anya me maame nko a ya kwa wo be so ni fie ho so wa so wo de anya na be ka ye se anya nuanu ne biem die onfa me ban nko school akora ko for your school kra unsi ko ka chena na watoto mama ne aso ka chem se opa frame ka chem sa me fa opa de tunim se ban nko ka chem se nyo no kwan na no ma mfe na nto be ma betimi de akwan so ko school bi yo mun twen ye wani ho ate na ye be wie na abrante no to krokro na wo mu no di for pokwa bra be kwa ko fish na out aba ye fa free food yenkodi nkomodo kamuzu 05549319310548 931931 na yenhye de be school fees patcho hema no mpe problem bia wo meniso hello Sompa FM hello Sompa mami woibo oh mama one aferi atom ame
Mami chia, ma sorry, CAC for mo so amenyina. Eja usu otonko bawo mu chenho na mechiano. So for mami, ene nkwala na omo aba no wa ho. Enye fa awufo ne omo hwe nkwala na na omo kasa nkyere omo. Minim akole bia ya omo fi omo to gate wo mu. Kontini pia bonti. Bo omo suma ni se koto je ne bra koto bibi bra. No wa pa ho no akodi bi wo ho a no wa ba. Sana papa ni kura ya ni ba ni nyim ye wa ju sa on ti afie. Na wo obi a uko school. Wo 14 years. Wo for ba tractor driver no ko pa no. Ono odu ajusu ani je wo ho. Odu taka otopa no ko. Odu abu akwa ofa wo je wo ho. Eti mu se nu omo fa mu nya fi. Ye bia mi ka se mu nya adwuma. Oba wo sa na adwuma. Bema bi fa idomi in the dadao. Bema bi fa spaghetti in the dadao. And now wo ba usu jini no na wo wa no afrel. Ni fa chokom di mi o. Ubedi there. So far right in Benny. Aban kwanza mu ti mi nye. Who fa to bet ni asu fan. No be there na wa kwa wale. Enne omo ya se na yo mu de. Eti sa na di be yo mu. Ya ya bet na yo mu no mu pe yo. Omo pe yeah, hello. Hello, good afternoon. Afternoon, baby, I can say free. Okay, maybe the Aquasim command, I just hear. They make the banner for the who said before so to power, you know, and you touching child will meet to them as to say. We are starting on Sanko Mame. But the Mame, this is the cover of the Spanish citizen. Well, if you say, about most of the people, all the original idea, then I know so many additions coming to do the amount. So, our unit to be coming. If you want to be a man so cool, and sometimes you know, yes, sir, that's hello. Hello? Hello. Good afternoon. Afternoon, maybe I can say free. Maybe Anaconda, my favorite Uti region, Tapaboto, I say. You Anaconda, Uncle. Minu man and some of Mokekano or Horror. Utimu say, and some more Mokekano, Utimu say, Heaven Yabano, a bomb, or so as I say. The Mutu was Anyan way, Namuch lecture, and Musea. And as a war by went to Yanyansa and Country and Kirabara, and I hear brewers are all badia, and also two mofo. Now, Papa, what to say, we say, wouldn't you maybe 14 years and what I call you Mumra school? Hey, and then I'm with 1 year man of Logina Hon also with your dance amount. Oh, 23 hours, 3. Hey, and look, Mamma different. Would that you wait for? Mufu, Mujina, Mamma and Famunum, Munia Menjuma. You, Mamma no mumu, the Oma for woman no mumu. Womu fie one dear some amina and ye your mobile papa. Eddie spread him. Hello. Hello, Amy. Yajo. Hello. Me too, Kajaudi, baby, I can say free. Because every I've got some trash, a friend, I'm to clear. Yo, young quay. Me patrol, Aqualano. Said the nano for the sale with the corner. When we send ye, and if you said the nano popono. Obesa Bema and Chebin. Only on one. And the bush of one Mutan year pass is a more perfect. Nano Pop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 oYada same for friendly BM. Dr. Caesar ho, Danny boy. One more BM pass abre, woman Sonia do fo, womaji atum. Kate Dubai so ideal family for woman su jenemu den. Odudu obri bi kofi boadu kumase antoa. Wode sheba wonu so ekrem. Ena chemu da adofo. Na mi shramu. Mi sister Joanna bedi akon. Stara na ya ene Auntie Joyce enra mo ye mane ye first ya stage wa ene adofro ni nyina na nyina nyame hira mo papa ewo moa mo de boase abiriwati anso ye bekura na che resi
onyame wonhyira wo na womoa papa saa bredi ye bekwa kodi ye nkomo ketua bi enso ewo Dr. Amuzu wodonso amema nso yasea wo na fie hwa yede na sumudwa abafie na bema de wonu aduane no wa tese mampani kufo yiri Teresa na ne mentwa yie wase wa wo tamo bag gini no totwene a gifoni ho baba mame what to say Christ ntia de she yo yankoye ni mu yɛda nyame ase ɛne nso de akyɛ papa bi yɛte wɔ mama yɛboa sɛ de ma betimi asinesti na ɔmosi nkete ɛwɔ ne oyire wo kunum kita Sompa FM na ɛnɛ yɛde do no a ɛdokoroma ɛha yɛyɛ ma yɛde no so yɛntumi nka mɛma ne so hu na ɔmo mmɔ yamane na ebinom de ato wɔ no ma no yɛde ha adwen ebi wɔ kora no egu yɛ hu fi nanso ne nyina mu no Dr. Amuzu ahwɛ hu sɛ daabi ɛsɛ sɛ ma itimi ekora yɛ hu yɛ nti Dr. Amuzu sɛ sɛ wo yɛ ɔba na wo hawa mebɛbɔ so bi a waso yɛ ba akopɛ ɛne aduru a mebɛka ho asɛm yi wonya onsanya ka bi pɛ a na kyɛ sɛ adwuma no edi mu ɔba ɛyɛ ɔba ɛne nso yɛ ɔba ɛne yɛ wɔ ne sima nti sɛ wo yɛ ɔba nyɛ no akeke ɛwɔ sɛ wo yɛ ɔba sima ɛno nti na Dr. Amuzu ayɛ ɔba aduru di aba na yɛ mɛmɛ aduru iguso ayɛyɛ nanso bɛrima ne bɛyɛ ne ho aduru kwa ɔbɛkɔkɔ du fie no na ayɛ nsɛmpi sanse bɔɔlo ne park odi kɔ gyina so no na park ne so ayɛ aboɔ na afro wɔ so nti Dr. Amuzu sɛ ɛmaa yɛde bebree ama wɔnom awodeɛ ano na katua abɔ bonkomfua enti sɛ nsuo no kɔ ntimi mmabiom yadeɛ a ɛbɔ mmaa ɛma mmaa ɛyɛ basa na ɛma wɔnom ɛba ɛnsi pipaa yɛ nyinaa yɛ nim yate da esan sɛ na maame mu kora taa de kwa hayɛ wɔn punu yɛ ɛyɛ ode poa ɛna broni baayɛ ɔsi ɛfɛ ne candidates si bi si ɛfɛ ne white na nso ne nyinaa no ɛyɛ maayadeɛ nti yɛ ka kwa sɛ ɛyɛ infections na saa yadeɛ yadeɛ a ɔbaa nya bi a ɛma nneɛma pii no ankɔ yie ɛmɛma bi muamoa wɔn ho sansɛn sɛ bɛrima ne bɛkɔ mpa so akɔdi agora wɔdwene sɛ bɛrima ne bɛhunu nti na ɔbɛn sɛ wɔtwetwe ne ho ara ne sa nanso ɛnna wie a wateme nka ɛwɔ fidie so medɔfo kɔ akoma to yam sansɛn sɛ yɛ ode poa ɛyɛ nkekayɛ wase agu nsa nsuo na efuwo nsuo nunu bɛrima ba ho anani nka obi kura de ato din obi ba akɔ yɛ nuwa no wɔ ma biom na no obi no be hia tu kwan kɔba no se sa be fa de to so mi no se adeɛ yi dada no an da so tie nti won sa ho yade bɛrima de wɔ bube obi wɔ no ma wɔ mmɔ amane na wɔkɔ ka kyerɛ ne yɔnko bɛrima fe wu twam a ne yɛ tretre yɛn sa wɔ so me aba ɛnyɛ wo pɛni sɛ nkasa bi nkabɔne wɔ wase na so ne yade a yɛ fa no wɔdwun so mu no kɔfɔ how bebre de abrɛ yi nti etimi mansa akora tigu wase me dɔfo wonim epim na esi wade enim no ensa to da bia wutimi titi saa ɛwɔ na embre ti wutiti kora wu ya na ya nsansa ayɛ werɛwerɛ ɛtɔ da bi nso otimi sɛ adeɛ bi gu dress mu kakra ɛwɔ ana agye agu bɔkɔ akɔyɛ no kora na wo mu nsa ensuo no nso nyɛ nika pampan wo mu pa ama ayɛ nchaka ti bɛ ma ba wo ho anani nka wankasa kora no otimi sɛ nka aba wo ho ɛnyɛ nka ni nyina mpo na wo na mo ayɛ ti wo hɔ no mu a agye sɛ bɛ ma ne ba ne ho na bɛrima na de ni edi ase wɔ ahyerɛn fie no yiba pampan ne yiba na na obi se wɔ de aduro bi gu ne dɛm mo bɛsɛ nansa na pampan da so gyina omi nua ba kafra wati ɛna me ma wa muzo ba powder enie we say ɛna obe yisu sɛ enka na wɔ ho ensuo na egu wɔ pampan bi na aba wase nsansa bi na egu hɔ no mo wa wutimi hu sɛ bɛrima na ɔba wo no wɔ si nsuo wɔ ho dodo nti ama na ni nye ho ɛtɔ da bia wutimi ka wase ne twom saa yɛsɛ mo ham wo ham bɛka afa no enso ɛbɛtinto ma ne bebere ase atinto ensuo ne dɔso ode pu epraw we ye amuzu eba powder say ne ti me dɔfo me pa akyɛ woni bibi ɛnyɛ aduru a ne no ma ɛden kra ɛni ne ti sɛ so ho nti wonya saa de we ya na wo de afra ɛyɛ koko ana say bi ati ade bi abroni fe ne porridge bi ano betimi di afra na wadi ma mi se wudi ya Tom Brown crowd we the fry be kama say brown call to brown nsuo ni nyina free wase na ma pampan no nyina free ho no mo se be ma beba ho no na bi obehwe na ade no ade bi tale ho be ma ebo se na wodi tiro na wodi pepa na wodi henki pepa ye be di ye ho agro be wietum tiro esum wo se tie ne epuduo henki ni so ana asai
mesrɛ wohia amusu ba wo yusu wi a enu ano no saa wo haw ni nyina be fro na onante with confidence na wo hwese dem sitie meji me hu di pa san se me ba bia ede oba mo wasenka moa V cream ai obia be ma bia kita ne podua na podua no edidi bia chi bi die so enen nipa nhyɛ dam pepa akotena saa wati ase sɛ wonyɛ sɔfo maame a ebia na wo pere kakra wokɔ a na waba to wobɛhyia kwantimfia ma ne hunu enti egu na ahodo enti wanhwɛ adako be ma bi ba wɔ se ɛdeɛ bɛ na esu sei wati ase ti deɛ bɛ mra ka mo ne Sompa woti ɛnhyehye mesi emfa de ehye nkoya se oba hye ne nso te woti a na wo de afefa anwumre na aka wase na moa de afom eka wase ne moa na ama enam na ewo ho no be ma ne wura wo no wate be ma bi wo no ma wo ko oba tokro no ma onwuru hwe tale twen kanfe no eti wo ka asem cheba na be ma na onfa efise wase nchi ma no to pese wase chia eni se wo kru be mesua na wankasa wotim se wase ne suma fa we fifa ho no mo na ukọ baabi a wo ya anantia fa we fifa wase ohu so ye babunu kronkron ebe chisa kama ama odo no edimu na ade ba ko ne se ye kwa ye be ye di agro wo mpem no esi nyine hu san ye nani ye nim me man de ba nsuo ye hu se ade ne ne ye sane na ye de ne de ba ye kekam ne ye ahu ye star bisa de oti atenka se no me ka se me wo hu de me pa kire oba wuni atenka o se me di na setena den edra nyumra ni kundu odo oba na wamuna wo twetwe ne ho wo hu sa wuti ade na se a na ne deri se de siti a be ma ne ba na so de tu hye obi ya Tunisia we tu na hia edu anadwo ankomo ne mpane so nya nika mesra wo sa wuni atenka wo yiri ni atenka sa wo ne wo yiri kura ehia na ase wo na wo pese wo ne da na wo de ma wo saa ne se atenka ne ni ho na se aye dry enya de se nsuo bi bempo na be ma no watimi penetrate mesra oba wankasa nso wodi wodi se ukuru ni wo hye enya wo de won tehwe nanso abasa entidia na wo so ma ho kwan na bia wo goro wo mesra wei amuzu vi heba powder ya de fra ewo anase milk sa wo de fra no ma epagya watenka ekanya wo nkwamwa enti be ma ne boss say akuya adofoasa enne agro wo hono bo se wo mbra no na wase aye ready ayemoton da ho etwen we amuzu vi heba powder ya tinkadru unya bia ebeboa wo pa ema nyina dru a me ye ho sane ye ni adwene mu da ho ye amuzu vi heba powder ofra ewo anasa makanom bo se bibia ebekoye di ama eba ne sa no a asetena ne ye de na ehwefo afie wa ye nika na amamu dona so nti amuzu odonso na watia no eni amuzu odonso se netie mepa cho se wo hia bia ye number ne da TV ne so no utie mi e o radio a number no ye WhatsApp tu pe bia bia wo bia ye de brew Gano enye Gano de hia ne so be fa number no na wa frese me pe amuzu odonso 0247 77 43 0247 43 ye wo kuma se tafun hia so amuzu junction e wana Dr. Amuzu Eba clinic ye wo ti sa wo ben ho abetia betobi na ye mfa pharmacy shop say ye ton agi say ye clinic and na wo pe bia wa frɛ ne ya de abrɛw bia wo bia delivery door to door delivery 0247 77 Dr. Amuzu yetiase be ma tiase so a ne be ma ewu clinic no tafunshi ayi so Amuzu junction jo I want Dr. Amuzu ye adwuma de bia so okay ye da so ba fefe so abebo ye nkomo wate na da be na ade me de ne be preme uya me patenka de no atenka de ane ne ba ko no helele so for ma me pese me nya feelings me wanya atenka na me nya feelings na me so me ho sepe me pa na adwuma no wedding ya Grace ma me wata ya Grace jo ebusia ye nua ba bi ye fra wo Vida wo UK ye papa ni frani no a wo chima asota no yenya ne ntie se udiska bia abre no onyame hira papa mam Vida abrewatia atia ye na aso nti onyame won hira se wo dwen mobrofo hu Bible said yode hunu mobroni mobo no de afam awurade nti miripam onyame obehyewa na mu na na akua pekam hema
in Chelsea the godmother na also London na Auntie Becky so Cambridge Mike 1 nyina ya chiamo Virginia for Chicago for Minnesota for any other for more abrochire Kate any okunu so Luton London any other for nyina mo hye na mo gebre onyame onhiramo ana aba no yo Raphael yo enko. Hello Raphael. Hello mama. Ufra kra na metransi me pa chaw enkomo na ye die no mama this is the demo na say na na me implementation de na wo kan yo Raphael ya fosia what say what no chempna na o JHS ena e ba ba mu wo ka so tie mama nka sa wie na brem mo ye sa mo de ne beto adwuma na amaso wanyin sen wo de adura fa no nyin sen na sei wo nua so sole ade bia wo bo no se wakofo ba foforo sa wo ne nyem wonko ti wonko a ha dan ma no na wo ba na wanya 4 years ne fa ne tu sukum na wo no so fa ne koto adwumam na sam obeka ayi su hye fami mia won so di a wo kire mu ene sen mama was it baby I was inside me the draft fan was so wanyem de adura fa na manyin sen na sen no de criminal case o ebetimi kura acho kura bi wo mu a mama ai wele mesrewo kama wanyem ya no aha mama kwa mkaze sa de mo fa drone ka aha ana ande wakati mse sa de ko mama mo edi okwa mo go di week oba na drone ai yin sen na se o mama ba de o temi mi tie o pa ana muza say de na adro ai ti sen say Raphael wo bo adro ada wo ma na adro bi ana mama na adro na ada na wo kasa bi adro Raphael say no say sitie wo se wa for ba foforo ne nanyem etu anu sa wade na awale no ntimi biem fa ne tu adwuma mu na fa oba ne ko school ho na ye gina sesia no na hia me kwa ba ne be fa so Raphael mama me ni agro na asem na ye ni brisem e ma ye mfa prosi me haw se sa kra no ne beto school wo ba ne beto school na wa padwuma makole ya ye ne wanya ufa ahudi ana ye mepew amede ne beto school wo do ba ne beto school mama tem ga kra mi tie o papa tama dia no wo ye no and I'm going to find free on mobile. Yeah. I'm a Mexican, a damn crown. Never first mama. This a man I'm a Saturday. I guess I'll call so every galley. Mammy said, it's just a kind of mobile hammer demo. Mammy, I am quite a coming to ground. The 12 very weak. Natural say, Raphael, we are for Sian where you see on. Mama but only Nunya that and Jama if you're going in a down. And just over to say, if you're not a strong chance, you can young Academia, which I know John like us. Sir, now I say, now that damn now Papa Catcher was saying, Sena, 1 year seno. So 1, 2 years and 1 found all my own baby, Nucreum. Mary, no Crobiani. Raphael, Nipan way a thing, won't me. Woko school na na twempena awo na ni suku abono de tosu mi no so de adura fa no se de be na sa asem no enkoye case na ho nkyere wo se ha dama no fa aba ni to school ni enfa ni to adwumam wo be pere ana wo mpere yenye case ama na pere ti da be na obeba man ba jo se da be na mehu me pa chao what dear Raphael producer no be kasa da ben na me pesa me ni usia ani fosia ne maame ne wo maame da ben e na ye be hia e wo Sompa swame ane you mami me fra mare mo no ma se de ta me nya tam ti me fra wo da ben man ba jo se me fra wo da ben yi mu aye Raphael asam no ada ho no
sɛ wopɛ wasomdwa a wo na wobɛyɛ ne ntɛm na wo adwo anya saa wan wa de bɛbɛ kyire na wonya somdwa na ade ayɛ wadwuma me piesie te aseɛ na agya koraa ne kwan na wɔnkɔ sua no adwuma na nso hwɛ wo ba na ɔba foforɔ a wanya no na apɛ na wale no na somdwa mu ate asa na me na wɔka no maame mate producer no kasa gyina wo ma no so sama no ante what asɛm no yɛsɛ woyɛ fin glutonic spirit ekura wo wonni wo huni na bɛɛ no kora wotuo sɛ ɔsa wo adwale akora wonom dwale sɔre firi makɔnwam kɔpɛ baabi tena na ɔtɔ ketewa sa mea ho enti yɛtwa me anim hɔ so ate asɛ na me ne woka no wopa wadeɛ dodo ɛdeɛ wɔɔkyerɛ ne pasa no ma a wabu ahwe abusuafoɔ yɛmmɛ yi wɔmo ha adwen paa wo menya nta so wasɛm nso ɛyɛ case na yɛntoa so case number 2 adwenya nta kuru podium wani assembly man any committee wɔn wɔ koropɔ out there in court adwuma we head chair marketia owo menya nta yehu ani wachi yehu a wo Israel yo na no de asɛm bɛda yɛn te ho ketua bi na momfra asɛmre man ma yɛ na fe yehu asɛm ni na dua gubrɛ Sompa FM abusuafo medamase suma mam kwa asɛm sanka efiada ebaha na me de bedam se krupodum matena ho ebe mfie aduasa enum nye no na meka yesi eduane yesi ye nyina eya adwonkro ema ye pene so ema assembly man ka se yentu wo pe baabi ma wo bia ekokotena okọ ha dan ni bi wo adoato adumani okọ ha bi wo anmanye nkwanta edum okọ ha bi wo yehwa school bi wo ho ema no a ye mpaboa no kọ ho ebi kwa ha telafo so bia ena ka ye ma na ka ye no ana okọje container ewa asie ho ema wo mu aye toni aburo en waje store ema wo mu aye toni mo face menso menam di ka de fridge ko dwom ho face wo dia wampe ba bia ma me usu se ma anya ntana no kasa nti empese ebe kom bebra asem ni anim usu di enti na asem ni ma wo ye osa ifa to me die me ni ayi bia me ne nko me ne nyehwe enti na me pese obekire adekodie potinti a wampe ba bia ma me na me koto container onu ani tua ma to container de asi wo edi niema agumu a wo musimi nsanyi container ni mfiri wo eye kwan me jitum eho ye kwem ebi wa manim sei ena me nsu wo sei na wo tumi na ekwankoro na wo ma ye timu no e de ye yentu wom no eho no na hawo e kire wadwen ti yetu ye de na enyina yenyina yentu mate wasem na se yo o ma se wa dawro ma ne na mka se ne fra san se onyan ti ntimi ntwen wadawro ma omunya assembly man me da se yanya no line ben hello honorable Eric Oswansa so mami honorable mi ra ma ya me de na ho ti se me ho je na so ai yankopon de atemi wi ya boko ya dana se maaju enya nta na timani mu yi wo mi nyanta wase kurupodwom won odi ka akọ ho mutu wo mapɛ baabi am wo mu nyina wo no nko a wa ya se wa watu ani asi ne subi sei na wo nte ase tie no no de abeda ye wada wo madwuma nso ye ne mu nyina na eye se ye gye wadwen kyire mi wura hello no abote menka la no du baabi na break me se maami adwo nyanta kurupodwom okay wo se wonu na di kan adwom ho mutu wonom mapɛ baabi am wo mu nyina da
wɔnom adwa n'agya afei wɔnim de asie kyenkyena asɛ atɛnkyea bi ɛyɛ aba mu enti wɔnte aseɛ ɛna wɔde abɛdan me adwuma yɛ ne mu na ɛyɛ ne sɛ mefrɛ bu sɛ deɛ me maame yi ka nukura bi wɔ mu a wada woroma ɛnso ma me da se na ma fa akwanya nso atia atiefoɔ nyinaa yɛ ɔka na no kɔ kupo dwom hɔ bi ba sa nkɔmɔ a yɛdie yi no yɛsate ho adwuma bɛyɛ sɛ wɔsome du news of maame a ɔka se ama no baabi a ɛndeɛ nokora bi anim yɛyɛ relocation no yɛde mpaboafoɔ no kɔ ɔmo nim kuropɔn no Saint Preparatory School yɛkɔgyee hɔ de ma mpaboafoɔ ne ɔmo pomadeɛ no bi mpaboafoɔ no bi ne ade pamfoɔ bi yɛkɔgyee shops ɛwɔ Adumanu market de ɔmo kɔ hɔ ana ɔmo a no ɔmo wɔ market n'anim hɔ paa ne yɛbuild containers wakɔ hɔ a wogulɛ sɛ otwam wɔ hɔ paa ane yɛde maa wɔn ana mmaa no ɛwɔ inside a na ɔmo yɛ bodwa no a ɔno no ka ho no yɛde ɔmo kɔ ɛkwan ne ɛkɔ salon ɛna ɔno wankɔ wode me batch of maame ɔno yɛyɛ saa nsiesie no nyinaa wie for relocation no ɔte obusa na ɔbɛka ɔnam di ka de no kɔɔ hɔ first me admite sɛ ɔno ne nɔɔma no ɔtɔn no ɛdɔɔso nti omima obiara baako ɔno nkwa no maa no mmiɛnsa padlock kora ɔde bɛtum kora obusa na me na metɔ maa no metɔ maa no maako 6 na along the line no ne mma no duabɔ bi ne nɔɔma bebrebe mede bɛto n'anim kora bɛsi na sɔfo ma wanka ho hwee ɛbɛ bi bɔ dua yes sɛdeɛ nti na wɔbɔ dua adeɛ baako ama ne maame mmiɛnsa tɔ nkredo 6 ama no na afei wobɛbɔ dua sɛdeɛ nti ana asɛm wei so wode mu pakora mu wie a ho monkɔ dwom hɔ no baabi ɔmo wɔ no na mohu musa maa no ɛwɔ no sɛ maame ne maa no baabi a na ayɛ ama ne baabi na deɛ ɛteɛ ne sɛ mewɔ hɔ saa na mehu sɛ wakɔfa container abɛsi kwan mu nti asa that time na ne yɛ relocation no ne deɛ na ne ma no yɛ nti no ne nua bi ne ɔka no ho ne nua na ɛbaa ma no ka nyɛ sɛ maame ɛha yɛ kwan aha na ɛkwan na ɛka market project no ho nti ɔmɛtena baabi a yɛde maa no no anyɛ saa a yɛwie ne ɛbɛyɛ kwan no a ɛbɛka no sɛ maame ɔmɛmfimi o ana me deɛ meyi m'ani me no ka sɛ asɛm a yɛka ho asɛm no bosome du mu ani o sɛsɛ yɛbɛyɛ kwan no ana ne container no so si kwan mu de container ne ɛsi wɔ nyimfiri hɔ na baabi a yɛde maa no no ɔnkɔtena hɔ maame nyanta ɔno abo gyina so wɔse yɛde wo kɔhwɛ baabi saa no kora wom maame medam ase wɔma me container awo nyabotrɛ wɔma wo baabi wɔma me baabi wɔtɔ nkredo ma wo kredo wɔde bi ma wo biara anti wɔma wo bi adɛn na wankɔ hɔ mepa atwa metim na fɛdie baabi mu megye me nneɛma egum ayi baako yɛfrɛ ntɛka na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ hɔ no sua bibia na baabi maamea no deɛ sɛ wontumi so nya ne sɛ deɛ wopɛ no ɔwɔ me yɛba bɛyɛ kwan ne yɛatwa baabi sɛ mo relocate yɛde obi akɔ no aka sɛ wo hɔ no suadeɛ a ɛwɔ no deɛ mente aseɛ mepaatwɛ mmiɛnsa no ɔde maa wokɔ mu a me deɛ yɛ baako me ma no obi deɛ baako obi deɛ na wo ne wo ma sɛ maako maame mepaatwɛ wo nneɛma no wɔn a oni na no deɛ mesra mo a mo bibisira asɛm sɛ momisa ne sɛ fridge no ɛbɛkɔ adaka na wɔde maa no honorable wɔse fridge no adaka a wode maa no na ɛbɛkɔm sɛ ɔma no nim sɛ asɛm di asa ne edwom hɔ na aho me no mo yɛ market engagement not less than 30 times me mo mo te aseɛ sɛ tempuntu oba in one way or the other be affected so maame ame no ka sɛ ɔho me yɛ adwuma wɔ dwom hɔ o me yɛ tumi bi but what I say me ka kyerɛ mo sɛ onuma bebrebe na okurakura wo ne deɛ yɛ ka sɛ betumi nya baabi ama because me ne baabi ɔtɔ adeɛ no makɔtɔ adeɛ ɔne nneɛma ne dɔɔso ɛno nso deɛ ɛbɛyɛ kwan saa ne deɛ ɛdwa saa deɛ sɛ wobɛnya baabi ani nyinaa bɛkɔn deɛ to be honest yɛnka nokorɛ nkyerɛ damfo ɛnsɛ damfo agorɔ ɛnyɛ adwuma so maame ɔmo wɔ hɔ no ho ebi mu de ɔmo no makɔgu ɔmo fie o na ɔmo wɔ hɔ a no na ɔmo yi ba enti ɔnabo wo deɛ ɛntwa so ɔnabo sɛsɛ kwan bɛ ne yɛde maame bɛfa so na asomdwa abaada woroma ɛsɛ asomdwa no nyinaa ne sɛ ɔwɔ baabi dada
so my woni be ya relocation ho obi ana onni dom ho a o advance o store kra na watu na umi a onka ho omo a omo di ho aye ho se na omo ka ho na mom baby a wudi gya no ani account wo mu nyina na ye ma ho sabi o ka no di mu so no ma do so sabi ono no de ndo so na mom ma sizi omo a wo do mo no ga ko butie omo ba no ma yibia ba no abeto ngaka nkakra enti say no enti say no ma me nyanta tete honorable way na say awo nyanta no baby amu benyama na no benyama no onya baby kese sa baby just of my case benya baby amana na ye ditro no anu no na say ye bende company for so what can is ha na tese what time dada oh sana o sam kan if you say when you say edom ho nyina me nam dey afraid e call face what you will be afraid what call house store dan what dey see wo mu a ebro any eton one wo mu store dan one rabo na dey no dey one man store dan bi come container we see take away go back kokura entimi me tie wo me nya ntanya botere so mami ni fridge ni ho asa na wo kan ye relocation wo de ho asa ba no ka tell me say baby I cost of one so between ni fridge na kwese because when you obi abia eni de mu ye nipa 20 na obi a o fridge pe ni me bia tia on for the fridge ni kwese so what dey on pe ti on pe so on pe na onu ntimi na obi ngwa nkwa share baby ni wa baby a o kan no omo ye nipa mienu ana we fridge sia ana we su fridge sia e ba ko for dia o honorable nti so je sia for bi fridge na sia e dan ni mu o betini ni fridge na ko si obi for tempera se mu wi a mo be san dia ma wo oh so ma market o mu nti ni hanfo man kwa kire no o mo nti na ye siga no honorable mami fa unsia D4 pork o nti meji wono so adwen kire be san ba wo why mate do mama edas abusia momi enkodi dwa akramra na yedi adwo awonya ntasem no achi na ye ntronem na ye beba so ipa cho zipay kwan fofra ye fa so edi sika krade esende na ye boye papa wodi abaya ne se obedial star 270 hash what press 1 or register with your ID card who send in so a obedial star 270 hash option 2 udem 100,000 cedis be a 10 cedis the akabi answer be ma 5 cedis umpe we ya e de na pezi pay de yesged miza and so any 5G abarativo etie numu hihye ni padua no ma unya ahoden manager Daniel ewe hwa overseas 21st clinic behind supermarket sisters ewa abawa post office anomanje Adumni Asumdwe Junction after Baptist University Ebuakwa PNC Ventures Anomanje taxi station yani Charity Hospital Junction DN Mushe Nasachi Enterprise Asafo Binchi yani VIP DN Mushe Freyen 0246 270 221 nani yen eni enkomo me pacho amuzu ene wote odon so ye wo V cream ye wo amuzu heba air cream and ye wo amuzu heba v creams powder so ho de be mo wate de na wa wo banso wa nema ye kama unya bi wo ba bia je se ye ne aso ye tafunhia ye so amuzu junction na wo be free 0247 776 na ye ne wo abonkomo abe heba clinic mami abe wo ba kokodrufo a why do obi nye bi da sickle cell no na dia bibidura tu oni heart fibroid obey sikan kan me pacho henias the tray ade de hia mami abe a wo motenete tano so apatrapa new site apatrapa kwantano so 0243 345 392 nene no Nkomo Traders Farm Enterprise na the traders charcoal powder ba bidie powder one maduro bi abroso wo fra yekutu strade asisi wuntri no mu a wuntimi nta one musenya hangover wanu bon halitosis afetwi usen be kama papa ede amawo ubenya bi ofredi mens dani heba colinac misty apidank ene o mayimu ba bia 0243 943 413 Universal Natural Clinic yeye no mpemu eni ntimu adwuma
epacho uno mpem wuntinimu wapo ne wapo so stroke yade aka wato fom oje wonwanye srat yate ka na ha wo ye mfidie nwanwaso betwa wo yam ne nyina gu amware bi typhoid na hepatitis na yam kura na Ushia University ututwa na enwefo ne so animuti atonso S line be bon suomu wa 0556244102 and 0200158272 Tabita Kume ukiada bi a free screen de ma prostate ni diabetes eno da nchen a liver ene usisimu oba wawo mu ha wotadua mu ahihwo si yade be ma herbal treatment massage papa bi laboratory services moja mu hwehwemu a eye accurate fa beda yen wate Madina ene yebuto Firestone Food Bridge hwa sofola alignment ene die anu che takwa de sunwan 0260196219 na 0202347647 kanisa titiadro boyen usisi Brayo Muhao, Candida, syphilis, prostate enlargement, na febema moja ne dia frusani ye. O my mu bebia you don't know any baseline shops are who droning in our Ibenya Kanisa ewo 0247 887 436 21st Clinic. We are the sciatica experts with Otoa Sintin, Natural Samai, Unaina and Ansejeje War, who to pim ho, and how overseas. You be Alpha Radio, Techima GN Bangdanda Danum, Freya in 0540 311 311. Assembly that so for production line 0244 809 641. I'm saying what? Mommy, what you saying? Yeah, then I say, manage you, Uduku Nune, Senia, Watadi Green, Citiano. Manage you, sign you being so pet, say, over to near my ye. Sompa FM. Nanso, Mammy, me wear foot to a cacre be the mount. Senior assemblyman ne ka na sem ne sifaye no ya kwaye se enye time bi na otae ho de yentwen san esan se ekobasa na entwaye papa na emum eno de befa mu keke ma me yi afiri ho ama ho na emum wadaroma mesre se oka se wa mawo baabi mako mensa o so kan ne se o ma mienu enso de ka ho na mesre se mesusu se maame kebeya enam se wo niema ne dooso ne nti enka sane wo kan ye se bi di wo mu de akogu fie no enka wo makoye wo meidie na wo ne wo ka boma eyeye sebe obu okra ukotena play mu a ebia na seat no na wadamfo a one ne nam na wo ba wo ne nam na wanya the same seat no a eben wo enso so obi timi free kire ba wo sere no e ma wo sori free ho ma okotena wudie ne so enti akoye se nyame adom we nso de wankoye obi emienu na etoa wo so na akoye wankasa sebe wo ma enti ubetumi ama womo de na kan wo de ne ho na niema bebrebe na wunya baabi mfanwu no watimi enya baabi de agu na tete ne de unse na nipa no so bebre say 35 years asebe okọ edwom ho no na edwa ne nye kese sa ma nipa bebre entutu mirika ema edwom ho enti na dabre no ye kakra nenne de sene nipa na ya dooso akoduru no ama asetena mu ye de nipa dooso no na tena bia nso ye nkuma ene enkrofo stores ya na omu yi ebi wo ho a wokohwe ne ketua bi a sebe ye de manipa ji million kese a ya na enwanwa na enso so ye de genesa enam emre ninti enti mesa asre nso se enka assemblyman so wone ompanimfo senke beye yie a madwentre ene se enka sebe mami yo mi kotode ye wona ba no de bia Sunday timi nim ba bi kro no wo no tie be ko
sɛbi wɔn a nka wɔn akyɛ wɔ dwa nim no sɛ maame ka ne deɛ sɛ mfie bebree no ke yɛ consider wɔn mo nso ɛwɔ kwan bi so nso a nkɛ bɛboa. Medase ma Mary we dey tell 1 minute 35 years in market wɔn yɛ sa ya na ɔmo na yɛ gangari yɛ ɔmo yɛ dwawurafo assemblyman edwawura kɛseɛ baako na ɛte hɔ no maame nya ntamboa enti yɛsrɛ sɛ ma eni mama echi bebree ɛyɛ akorɔkorɔ edurumre bi a na ɔmo no ɛfa nsɛ yɛse biribi de yɔna kakra nti wɔn to ne boas na wɔn kyerɛkyerɛ nneɛma sɛ ne ɔkyerɛkyerɛ yɛyi akakra bi na mo ho atɔm wɔn mu si ama mo why nti akakra bi nti baabi kakra na wapɛ ama wɔn kɔhyɛ wɔ saa ne fa de aka kofie ɛnkyɛ koraa ɛnkyɛ koraa wɔn bɛtɔ wate mama why awɔ nyabotrɛ tɛlɛ no ɛkra sɛ judge on sɛ ɛba asaro soma yɛn yɛso yɛyɛ nhwehwɛ mu a ɛma wo so te ase judge yɛyɛ nhwehwɛ mu no asɛm na nkasa pɔte paa no maame ni ɔnabo grudge wɔ mu ntɛm grudge wɔ mu ntɛm a yɛ duabɔ bi yes duabɔ bi ɛhyehyɛ mu a asɛ akɔyɛ sɛ saa de tɛ deɛ ɛkwan no deɛ you matter what yɛbɛtu maame ni baabi ɔwɔ no deɛ yɛbɛtu no nanso no ka yɛbɛyɛ sɛ ɔmo bɛyi nnua no bɛwie na nsa na yɛtu no duabɔ bi ne mente me ho ase bi wɔ hɔ eti wɔyɛ a wodo wo na esi so sɛ nyame yɛ adom a wobɛma wo ma yɛdi wɔ kyam yɛkɔ no deɛ yɛnim sɛ ɔnabo bɛte ase yɛbɛba abɛhyɛ wo deɛ efiada anɔpa yɛbɛba wansa ne abɛsate adwuma ne yɛ nyinaa bɛhwɛ de tua mu wode ɛduru hɔ no mu a deɛ yɛnya no na yɛnhwɛ ɔnabo na ɔmmoa maame yanta woba show yi so a yɛnya wo kwan kwa deɛ de gya wo kwan ni enti na why na yɛfɛ ti Friday anɔpa yɛbɛba hɔ why na yɛabɛhunu de tua mu ne yɛhu papa yɛde bɛfa so ɛyɛ ɔwɔ me nyantaeɛ bɛyi mic afrim yɛmfa frɛ 49 0554 931 0548 931 na emwa nti ma me nyanta nyabotere Friday me amede mani ko twa wisi ame hwen santem meba hɔ dwom hɔ kropo hɔ na ya ba behwe di tua mu yɛbrɛ na kora aso anesa na yɛhunu asɛm no ni ne dua gubre hello Good afternoon once again. Good afternoon, Pachodin baby akasa free. Menu yamba anaconda me na masaba ma homa isu yo. Why wafa so a mame ya ntasa mu no musu so mo ma no yakopɔ wo nhina mo. Esa de sɛ asɛm ma asɛm ɔbɛka ne de sɛ emuda ho. Mame no onya lentie sɛ anya sɛ ɛtabi na ɔtan na ɔmo akasa yi edie mu ɛna wɔfɛ so onya abotre kakra. Ɛmi sɛ onya abotre a ekunimdie ɛbɛyɛ ne de. Mo no nya menye du. That's hello. Hello. Udin baby akasa free. Hello. Baby kakraka de wonya because edwa no kropo dwa no baby a yetu o ma ye de o mo kɔ na ye nketenkete no bi. Hello. Udin baby akasa free. Me pastor from your side, me pastor fit that. You are just sorry what tell why. Me pastor maame na asɛm no ana me pastor me ka bi kakra. Mo tell no say maame no na asɛm ka fɛ bi no wom. Maame na asɛm ka na fɛ bi wom because so menti o ho na now 35 years. Senka ni tempo no wo no kwa na kakra no waso aware fa ma na abro so. Na sabio nyame na dom na se mo se place na. Hello. Ho sa dia emwa. Hello. Ye bre no kra nya ye bre. Hello. Me pastor me to nkapa nti na asema me pastor me kan se ma me no assemble man so atini age store dia ma obi amu omu de omu fridge akomu dia ono so je so ni bi fa ma me no no so fa na fridge nkom me da ma se yen so da wase last caller hello anyina so fancy abusuafo bre na nya ye bre ye de asi yankopon ya adoma ye koda Kristo ampiem no nkuma me ankohia no dia o kyena ye nyankwa
yɛbɛsan aba abɛtoa yɛ dwumadie so mo a mofrɛ w'akyiri nyina ɛsrɛ mo mfa nkyɛ yɛn na yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma agodie mufoɔ no ɛba abɛtoa so yɛfrɛ mo ɔhene ni ama krankye ada so asɔfo maame premier ne asanteman gyeme yɛato maame die foforɔ ɔbaa pa amesa Sompa Nkomo die ɛyɛ bola ɔda in court